Eye nukure turodo se enye abofo na oboa won na mmom sedie a twerɛsɛm no ka no oboa Abraham asefo o defude pefo de empaipamu ba na die ode ne ho to ewu ode so no benya nkoso o te sɛ dua a woate wo esu tene ho na eso naba ni bremu a na haha no inwan die oye bi ara ye yi amen.